Mate. For me chiachiam. Can you stop? You are for me chiamina. You did some way. The chidi upon an massive pass some way. Yes, yeah, yo, good evening, Peter. Now, what to say, Peter? In himself, way. And an animal chidi upon, I say, Semunina will be a way. And me tray a brave boo. Every bo person dear back semi bray. Na every bo a asantini. Na ufilko obo. Na menena program pen. And then there's of a oba no need be program. I didn't get a home chatting so. Na there be a my batten idea. Yes, say, unya brow pet. So I said, 7 o'clock. Or here 9 o'clock now. On sat every free near my biblio. Tiafiana men said to me free near my home. And I met me about TikToks. Na me hu se anuanum bi ansa no beba no manfa wintwam. Me hu se anuanum bi ti internet iso. Pese onmu create problem e masante ne denkyera. Asante ene denkyera eni ntokwa. Nka wie efo nyina ye denkyera fo. Tafo onmu nyina ye denkyera fo. Adewufo ye doso pa yi. Ena se ne adewufo ati asante memu no. Ode senia adewufo tia santimemo no sala na adewufo ebi wo bunu emem ukọ kira ayadewufo asase ukọ wam asase ni nyina ba bi adwuma bedu diade ni nyina ayadewufo asase eno kura de adewufo na na kwakekere ye kekere kura tena so almost be say up to 100 years eno ntina na yensu kokan ya sebi sabre na politics de ne ho aba be hya hini mu nsem wa na nkrofo pese on muti BKF no ne BKC no eni na ayensu ye de asem kokos nya wodi bim nyina echi no sabre no na omodo om ho akobo CPP aban na ye na nagyima bedi odi kan eni na ame akonfi ono so edi kan na ame akonfi sebi tafrache oni de na oni ni nwie na enya asem no oprese subinia ena ba bi efe ho subini no enkro mata nkono na wose ne dia na kofa mente me ho ase de ba won montem ntokwa bi esiye esi 1723 ni mo ho etino na kofa mente me ho ase ba won montem na ofoforo bi a onum kochichi jama na duba nkrofo no kochichi jama state ndi onum ni asase da omon konyi asase da Debida obi a wosesa nkrofo na ko agi asase no omebo yamane na onfa sa abakosem ne mara na entie na omo de ba na yaka se sa na enim wo masase ya masere magie esasa guna ni bie no obetimi nti aka fom da na onya dawuni na onya nana krado ne nana no ye denkyerafo ya ye bi e de amaka aman ya dewufo ya ye bi e de amaka aman na wusa nansen ya Kofi TV ni nam machire interview mampon aye fense denkyera hima na nasra te se de denkyera ne asante wase moboa denkyerafo go asante memu no doso sen denkyerafo wo denkyera ne adawfo a eno mu go asante memu no ye doso ti denkyera hima ono kwa onye saa izasa asante ne denkyera ye baako enti obi o hye chire grant interview sakese ko chibre ni Kofi Adoma oba wiase 1% fo asem da eso santefo ye ne papa wona wo sie be ka kire wo social media ha se abra wo free brekum kasa ba ne ka ho obi ti brekum o maguma se da eso tim ka santepi wona be ka kire sa bra wo ba kumase abepa media adwuma ye no oba na aka wo kabuna na yeserew wo Kofi Adoma na aka no ayi big screen so o ka wie ye
ana akire se ho so na wo begi din wonya media work ni bebere begi din wo wie na otukotena nkran Kofi Adoma wo ware kwa wanware ukrom ni o ukrom ni kwa wanware bi wo kwa akra na yensre wo kasa no enkran na obi ankosre wo kasa no be wunka wo kasa no twi kasa na wo ka Asante no na wo ka na wo na wo fa ahodie no a wo na wo siese Kumase wo na obi sere wo no ye na nyame adom wo fi Kumase wagidi won krabonte so ana ada so yuso Asante twi ana nipa bi wo ha wo no nwen nkwa kiri wo se abra ba Asante mem ho oba Kumase na wo ka kasa na yesere enne wo ni Kumase ho bi wo nkran wagidi wo bi screen wo ya nkrofo ni mu Ade tina won ka kasa na mfa promote kasa no ana sa honso Asante for tata o ebio eni pa bi wo ho a mesesa wo ye ne den wo tan wo a wo sa wasa na wo tia ne pa na wo de atira wo Asante for na mu ne peja wo Kofi Adoma isa so minim se wo brekum ni Afrikato wo na wo ye inferiority complex wo yira identity etu fra ho bruni Asante ne bia wonimu nim se de nwia no ti no mpuchi wo koso ti na Asante for ma wo opportunity better nature dia so mu wo sa pon mu wonti wo no nwia no da bepem ne wo no nwia no won mo mu ye wo nwia no ampa until so be ka chem se wonye prekum ni ba ampa wo ko tira nkran sa kasa wo hya ase be ye se de trouble bi wo denchane Asante ntam wo ye kochi brafo Mi wuna last time I go interview from Medjabin. Nafe, any denture him. Nafe, edi abako sam ena wampe amufo. Ya amufo subi ja santimaso no. Edi abako sam na mameku wo mo. Anya santi aka obi ni mudin. Ya denture fo afri titi o. Ahweni ama, akoma. Ya ni edi sikato mprede adawufo afri tete. Akamanu ya discipline. Anya nani ya baki abakosma bi di prema achire obi o. Tinana sa oyo hima kese. Eti abi won so ma ne ho kwa ma wo be interview no. Abra sabi utimi ko interview free Medjabin. What said na danchafo ni bi wo ho sabi ukasa kire wo muntie. Na sabi tafrache akonya na ebe de hoyi. Na na sa pa obedi na konya. Esasa na krado no yo ba. Ya sabi tafrache odi ade ma ye di hene ene to obi atimi nka so oni ahene ma enye yi ba dia pass ya kire won se wade hye bebre betimi apra konya bi ewu Asante memu ho ti dia na cho se da bronku da kronkon anya broku da kronkon danchane Asante ye baako Asante ne danchira ye baako eti mu be hye kire ma agenda ne mo pro champion agenda no ya motete o mo kasa danchira free ebuno no danchira free bro oni bro ni hweye ya Asante kasa na se twi kasa danchirafo ena initiative sa kasa no enyema bebre ho na kafo ya danchirafo na ye se nam apakanso enyema hodo bebre povia ni nyina danchira da wufo na ye abra na kwa ache boy sa anwo sa abra ni nyina danse ne yete ansa na nananum efri danse ya ni aso na fo onu muti kokobia nte ya ni bretufo onu so ti ayase yani ayakwana fo muti fomena yani wo nyina nete ho enna akwati na kwache akwati chirboje sa anwo ana won mo muto asoso eda no won moni ene ekopie nkro bi omufiri wabom baaye ye from ntra anya bunofo won firi wabom na baaye omu nanna mabakosa firi wabom na baaye won so won ba no on be to Asantefo wasase ne so yatra ho edi na pen ene yasane ko yanim yasani ko yanim eti ya den nenne wo mu manyama bakosema nyam pontampe na mo kama asemo a munyi danchira film esasa danchira fo no mugu danchira nyam ko na danchira fo eno wo nya right nsi no obi a wo mu ni right wo mu ya dawfo mu ni right say adawuni bia wo ba bi ofidi obi ni right nsi no obi a ti saba nyama bakosema mo hyaso na mo nka na ye aguna fo dawfo de muntimi papa yimu mo propaganda mo de afedi mo de adu danchira ne Asante so nyame monim be kuase monim ebe kuase mamenka me mamenka ya danchira fo enim ya bakosemo
Yenim sia nana nkrado. Yenim pasia nana ena nanim. Yenim papa. Yenim bibi biara sia nana senso kofo. Yenim ye ho. Yenim ye nana no mabakosem. Eti wetimi metena sabi emfikire. Amatoto bo mabo ayi park so. Obi ti dancha asase so nche so ya dawuni o. Enche so ya dawuni yenimu yenia ya hwene ma. Yenim ni yenia ya yakọ ya gudie bo ya pampem ma. Yenim ya ho. Yen mana nafo. Yenim ni paba yeye. Yen madawfo nyina ya de ba ko pe na de be hu so bi ya dawuni me me kan kire ho. Me hu wa me hu. Ya boy different ya damfia. Disamo nyam ntokwa. Sa bro champion for a mo ye na man fan ko fra denchra said the denchane asante wasem en atafo en fan go en carry asase onum o se tu na de ma onum tra so ede ba asam no tafo ko ya oni amokom koin sa ta ma mokom ka chen so me hye no ase no so hye no ase isa so ya da wuni ya da ufo sa na yete ya na oku na odi yeso fine na se wantimi ani yeso de ya wutimi fa hye wase isa se ya da ne yakun de nkrofo hye ase. It is the one you agenda. Na mo ye mo agenda samo munyi danchram film. Na nya danchafo nko ogu dancha asase no sesi ada ye danchafo. Omunya danchafo nsi obia. Omunya dawfo nsi obia. No mo na nam ko na chichira asase no. Ameto na aba na obi atubie. Tukofi ado me. So wanya wo interview na wo ya. E fiti na ekoi. Hwa no ko interview dancha hima. Interview that your friend say the man from Edabin, Omana your classmate. Woman your classmate, what was some yana instigated and against Asante to send your tabby or Beko Asante Momo, go ahead and chafo. A city point in Ireland chafo, as I say. What quite just so your friend say, your first a crow, Mirafi. Asoche, I want you know that chafo bebrego. Monya montokwa na mo beko montokwa mo hyeso na mo focus ntokwa se de mo de fra bi and na say hwe ebonfo and awu for da bend ye ebonfo awu for da be bako se be mu na we hu fe aye ebonfo da be mo adwene nye bu de fra nkrofo sa mo ti montokwa aka mo ko fai di munnim ne ye na yedidi atam ye adawfo hu dawuni ba bi olugina bontetu nipa ho Yantiti yesa o ye dia sa so oba physical na be hia yemfa ya no ni patam adawuni bile ni wo be so na ano ya yemfa tete esase ye buya ho ya hwene ma ye buya ho sase so hu no makora we no atora bo sase ofiri duduom ye buya ho ya tete ye nyanya ye tese mu bia mbededa social media so dia tam ato ni pa ho ato obakwa na oto ni yanko ba ho yase sa na yete mo nyam wasema munyi danchafo firim sampese mu instigate danchafo eni asante na binum so adwiri wo fomti e binum adwiri wo fomti ni amanyo sem afrafra nementi nam you are cheaply buying this stupid methods adi asam na wo ni asante ni wo etim jakali no na bra akobonsu abantini akare onye ose tutu ne ba no ha onye ose tutu ba no sabita frache entokwa bai no asante edi denchira so no na denchira so di adanse so na denchira twa na awrade abasati na denchira so wakun satam no adanse na nya easy eti sane na tie sa abre ni mu Chinya migrate ya ho ni annex ya ho that is how it is Tidan chira wan support le tam yesu di aka ma ni nyina so kwa ma yi ohiro ye di wonu nyina so abra na se tutu kofi se tutu be di kwa ma hene still no na so check adan chira ase opin bro mo ya sante abakuti adan chira man sabra no ne to kwansi dan chira man ni mu yes to kwantim de kaliba yo yeti no asante force eti de kalia asware ma be bon fe yase edi eti na wo dan chira be so ma be bon fe yase esa se sabre na no woni na na sense kofo tokwa ba ono ntem no ma ba santime no ma ma ono ka wi atana
eti wonu nyina de hye onu free edankyira adawufuo ye nyina nipa ba kofo eti amuhye bibi wo kofo ho na moma mehweme saa na tie I won't tell you what be ya muhye kofo ye na moma mehweme nim emoja emo disinsuo eti obi biele ni ho a ofi obia se monnya mo ntokwa munyi dankyira mfirim asantefo ya ni dankyirafo na ya asantefo dankyirafo na ya asantefo na ko bonsua na abra say abra ko bonsua ne bo wo no eye hwan ba nye na kofi tu ne ba no eti se na ofu tutu betimi adia de dankyira ma yeyia eta be na wasante dankyira tem ah etai bay na wa dance asante dankyira tem anya dankyirafo ya ne ya asantefo yi na moto na nkrofo yusu mo gene won masa asi so onu tisui asante krofo kro ye full of dangerafo ya kwaje monya mo propaganda mo hyeso na munyi dankyiraman ene adawuman adawufo me ka dankyiraman a ene obi na ye dawuni aso fi dankyira munyi ye mfiri mu na mo hyeso focus mo ntakwa se munya bakosema mo kosere bi na dawufo de efritete ye wabakosemu efa akom efa ntwene efa gudie efa pakai ye wabakosema nkasa dankyirafo agu dankyiramamu nne no ebia ne gu asantememu ho ne etima mo fa eyemeko ye ho ana mo pese mo create problem to dankyirane asante yemeko ye ho esa santokwa ne ba asantefo ya dankyirafo no ya ne ye kokko ti afie nyan kokko nyaminti emmasada monyam ntokwa mo hyeso nkomo ade na monyi dankyira adawufo mfirim na mo adawufo ni binum nso mo ni na ho asante ntamo da na yeya ne ya asantefo no kwa dankyirafo go asantemem asante ne wan ye fa na asanteni abrufo aya asantefo dankyirafo ebi ya asantefo eti wan ye fa na asanteni ye na obi asore pese ya ankase ya kutu etwetwe ho ma ofiri he na bakosam ne wo hene ya onu ya somo bi ma be interview awo ho abra woja onu sabi frema gabe wo ho otimi ye onu interview no be ye interview ni yakun na fe no yakoka na me be commenti wo me ankasa me nyan page so aka yense me nko isa asa me makaseti adankyira hema isa asa wonti ne ma biase se na nakasa ma ho so ka se ye bonofo eye disgrace ye bonofo na sabi ye na eburo no hwan di kan ba kane eba nkonye ni patena so di hina ye ne ye eba paka ye ni patena mu ye sabi ye apa no a ne na di kan na ebinim kura poju ebinim kura fra wan de ba ye na etimi chipistolo wo mo ni abakosem won pa mufuo ni abakosem timbe chehye chi abra ye nim pefesa asante no ye chemu emu 45% to 50% aye dankyirafo etidia ne ye ton ye ho ama instasi e beka ye bakosem instasi be make sure say this year word asante memu ne ye de hye word dankyiramamu nyina be kabom na fa hye bia de fa ba aye bi ne baba ye de fa ba hwana se ya na na bo ponsim okon aye fe ne se kokko ba mi achim kotoko hene kasa se mutie ya adawu menu wo kasa wutie o se asantefo de enua no wo nyansa na ko ni pakor pese o kasa se wo nyansa sa na ya dawufo ye te esase na nafre po manso nim se asante no ye di kekanada so enipa de timu no omu nim ba bi omu anana no mbobre te eni ti enti ne yama ye ho kwan no obi ti ba bia no the time be so mu se abra wo so ye dankyirani ye ne politically ye so central region politically ye se me wa central region me so ye dankyirani ade ba nsem hunu no ade ti na wo se me ye ho kwan ama ene ma wo esie entim de career nam ne so ni asanse kofo ntokwa ne ba ye no wonye o se tutu ba
na se ye beti nai achefo ne kum aya osetunya ne kura hute aya denchirafo ana sa abra no mutu ba bi efe no kotokufuo aya revenge kotokufuo ye yankase ye mojafo ene bo ose tutu ma no top ne ene ti ye ntena ho ma mo fa mo asem be frofre chare mo fa masem ko mo fa masem no musuo enko asante den chere ba ko ye moja kro ye yadefuo ba ko pe mo fa musuo enko enani ya shada sumo obi so enko interview den chere ehima mo interview mu ni mo siansa mo fe no na ya na me diare ho me mu koka ne bi ni mo to ha akomko o kan say na wunyi atiewu because ya wutimi ni sabi dan chan ma tena konya ba ko so interview se no ane say na amene ye no ane say na amene ha ade de si sache duma sa mentum panda ade de si sache duma si mentum panda ye no ane say na amene so wutimi ni tancha ma tena konya krom na we interview no wo ko chibre ni Kofi Adoma for what sen kwa de wofo so adawofo na woden chan e bia ni go santimem ho be bonsam brebo mpacha wa ba bra wai bra na eya me ya ko na nane ye wo yenim ye ho ye ni achiye onsa mo niama mo ye no onsa ye den chafo adawofo ye bi dawuni bi no obetwe kan na nkra ntade akọ yonko dawuni so ya dawu adawufo ya nye saa ti wonya mo ntokwa mo hye so na mo focus aba mo ntokwa some person mo hye dade asenda beto asante ene denkyira mediasio eto bia mtimi dwi niam bia wona ase my confused even myself wonya ntokwa wo de odiko frafra ye ko enkuro bebie gu asante mem ho mo me neto denkyirafo enti asante fo no wan ya say what tan obi because of say yes ye fe na asante wo wa gene titi enkranta be kumie wo ya denkyira wo ya dawmi ya daw enkranta be kumie dini pe bia no achi na enkranta be kumie na cha ta chema wi ade na mno awe adai na de bia mpesa mo mo kwa mo bi di asante wo ta hye mutirim sa ade ba asam no asante ni so ade yeri atiwe men mesene na bibuasi afunu on menia Kofi Adoma de na ope ha me dasia ni ha shame me friends misumi ya na si mi hela de breme na makasa am atraso yibra me ka onya ntokwa na woko menim ni etia mo pese modi enkofo frafra ena sahwifo fribu echina ena wo winfo fribu agechia mo na fribu no ye fribu yesi wei ni abretufo yo no mtia hensan ye ne wonum nyina na natie ye fribu ye ni ba bi kura bu no wo anasa mani ni nyama nyamre o mo kikire bo no mo nyina afri adanse bedwam wo de mo nkoso ntwantro na nyina kwakoto nananom e wasamrado fabra na mbesa mo dia sam to asante ni den chafo ntam dia ada dia bone ada end time yimi ha ya lebra monte obi anti ana mebo me nuanom na ame se omo ye didi wo so nto monte adesua mu didi boy mesua de so dede nko girls
The catch of 7 years, me hair and so I bring back, move back. Oh, you called me. I didn't know. Me hair. I go for madam. Can I pass any new one? I'm quite you know. And right, emergency one of the man. Oh, hey, I don't have some sort of. I was so. It will be a miss man. I don't know. That's a new one. That's a new one. Oh, Pablo, why are they? You need to say a Uncle. Anyway, we can start some. We are sending no mammy. Emergency one I man or a copy. What is dimension? What a commercial. We say commercial. Okay. Why don't you use a new one? The new one. And they are copy. The second use emergency one and no with the mammy. We cannot understand. Oh, me are cross me had you see. What do you call social show? Who are Fabra? Bye. Bye bye, ya. Cause social, we are not the blame. Catch it by all I saw no so you should be. And then a lord. Yes, I mean. Now, you are the four. Miss Ramo, we are very sorry now. And Rabbit, me hear about Koto, I mean, and Tiname, you, Mamma Quina. Brave, Bompacha, what Barbara, why? Mamma Quina. Ah, brave. I'm a mother so life, you was so my. Bravo. Oh, so I send a request. Why? You may bass here, woman, catty will not remember back.